Opemsuo Radio, Opemsuo TV, our social media handles, and now when you go to our tree, a Bible sumimuni and a bridge a boss antimine, a doom, baby, a friend of blue light, a jato ho, a she dropping Pimancoma, a me japadia, a dom, a shireno, a nyagro cra, sadie with ye, a helpful near tea for you, Musem. Bible sumimuni, and penning for a casai, the amania, a bow crora. Santimero take a course of him so say to a baby. Yera Etienne and Chica Crentino, regional minister, and then impending for Edia Tokos a young train, Sir Santimera, Asasura, Ebeba. Na Sadie, what they Becca, and now Becca, Sasasini and Fanye, and no any day by Juma, a Bua, a conquer, why she Nimu say, or the man commands for Rade, a day Asantimera, Ebeba, and now one night of a blue light, Ebe share said ye air coso. Now, Uba Duluha, say when you won't say a harsh pair, own cassette could be ja etoha if you say, Sawoba, ma, it will be the Ejawahano, SEC, Wumutewa, a daddy, a coswa, Bamfiniha, said ye na caneno, a quine ha, car betty me afaha, Aba, I did you man, as I say, we may be a troa, or betty me afaha, Babadumuno, Sa pepe, and etie, the Fuano, Binti said to go be Nabe, Womu Edu Muda, said ye, city airport. Na pennyforce the old quartain, the obatain, Nemum Diogina Hono, and yet intrudu it, your name pennyfoa, womana a share a dray so, Emma Santimera, no, ever chicken common, now, Mamma in Chirumu, said ye pennyfor kaye, sir, Oman and Naho, and chance, Kotokohene Ebebano, Omati be before Fra, na, Tia said ye, Woma sign Ababo one pata, Idredi no air cosson, Tiaco. Na yene aha edwadifo ni nyina nka bom kro wo mu titrani enso akotwetwe nkomo sade yedi kan aka che yetiefo no ne yahwefo no yensa aka blue light edwadifo a ewo ha wo mu nyina nka bom kro mu titrani ene limpanifo United Traders Association na che sen nka bom ekuaku ahodo ni nyina wo maka mu ho abom wo mu etitrani ena yene no eba betwetwe nkomo opening Opemsuo radios nye yemo aha mejoso wadaroma wudi bia de yaka na emom yese hwerema be da asini wura no ti wan kasa kire mu maye na ye de pa medin eye Joseph Bobie ansa na de amanfo dinim ha pa ye ofantwi Joseph Bobie ansa ofantwi ene obia enimo ofantwi wadaroma yanka mo yawo be busumi mu ani ena brichi bo asanteman na ujablane ebe sei mojapade pempema nkoma na asemi ba ye penimfo e de betro asantemere nim ono na asasi eye ne dia na ewura etia ne na echi kakranti no penimfo e de tro manim o ma achia me be hwe de to anim se enka ye nhwen na nka ewura emra na oba de obeka no e de aye adwuma na so na ye tu ana ma oba ha ne ehunu se wan hwe ye kura wo ye hoho a obeka se bibia nsi ha obia boni table adwadie ekoso enchiremo kakra ben e na de be ma yetiefo enchiremo amede be ma ne se de ye adwuma ha no enti sei anti nya ye adwuma no na ye na kakra wo ne se atorenchim atuye no ende wonim se adwadie no ye de telephone ene ekwan bebre su na edidwa enti ha hye na je se wonima ye kira kwan nanka eya yira kura anisa enti se won se table sisu ha table nkitenkite a ya obi be fa oniema na so de ko ba bia oba se yesi be ha national oba sasen so oba beto na osisen wo mu ana so no so de sike kuta so so de manipa kro no na de ama no enti so for telephone na afra na so bra be be ho hye ne me wo ho a obeto a ebi kura ne nimani bu ofie efi se bra ha hye no na yakrakra nema bebre ya ne nam kwa mu aya eba enti bi kwa ne nema bi ofie no opanema betimi na kofie na odi akoma no enti ha de so bi ka se ye sisa de ne eti ha no ene ase abetra de se amene ni pakro no nya adwen so bi on se table so ne kitenkite se le be ya kakra na ya ja akakura ye no anhie enti ene de akodi nkrofo ho nso enso enkokwanti ena mainti eti ha enti ase dwa no na edi no kakra enti hu na ne sanete empanimfo a eba bia na ya na modi tuo manim se enka ye mamokwan
na mo sesen a mo bedi dwa wom ehun se mpanimfo ni bi bakora wo mo ema musulmanti a mo de ebeye ho adwuma se ebia aban ankasa bewuram na wasiesia ye ni dwa amamo ene se mo ankasa mo baba mo sesen na madi mudwa mpanimfo mo de he na mo hwa ani mu pa oh eno de ye kan da bia ye kan se yenya ye pese ye boya pata na ye tremu bibia pese ye no ha bia pese yenya evise ne no so de kotwa ban so a ono aban de so no kura no ontimi ena wasado de akoka ho ena ha so se de sitie no aye bodwa kakran nti de bia no kakra e benya no ne nya bi de ato bibia di nti ya dwene nyina ne akoma so ade nyina ne se yenya pese ekeka ni masisi animu na yetimi esi yedwa enti ede how pa na muhunu wo ho se aban ebesi amamo no se de wo kan no se aban how e da no so esu eno ne ade how na se mususu se aban po besom se wosi a mo no a mote hadada na bia na abesesa afiri mu nsem eno de se de wo kan ya se nyina ye wo kumase ya migiri se so hwa central market ko ho kura wonwie Krofro market okọ ho kura wonwie ni enso dia sa ba kire no ni esa dia kopi ni so da bi esa emoaye enti na ma ya bo yetrim po se wo mu se yesika no ye dwetira hye de na enso e dan ya se ba se ye pese ye dia ye ba kopa wo busia na ye de ne kakra se ne ba betime nya ba bi etie no ebra no enti busa na se se dia wo ka se blue light ha kuku e wo ha nkabom kuo penini etitreni enew ye hwe bonkum hwe ni fa stores yempa jani to mu ehu esan ebeka mo no yegusu ayesiesie wo mo nka bom kuo no ho na wo mo de wo mo gina blane na wo mo ka mo ho kuo no mechire mu kakra se atoyere ncham ni siye no na yewura regional minister wo ye se yenyina yenkan homum na anamo bi betu bia fi se nkrofo ebeche bibi kakrai eden esi enya ba bia esi de koto ende esi yina kan ho abom na mom store no de sesia megina hesem kase metimi aka ho asema na meboa kire se enipa na atoro ncham na wo mu na atoro ncham tu ye ne de yina ya kan ho abom na mom se ne yo no ene ho na montu de bepacho sem kase metimi aka ho asema na meboa ese wo mo eka mu kuo no ho ba na mo wo mu tuo ne de enye kuo no nsa ne hyase bepacho de bi ni kuo no nsa hyase be bia o de yenhwe bibi o panimfo de ato animu se asantema wura yentwen ma yewura mra se no wo ba ha wo hunu se anomontuo koso no papai unsusu se ase baby ya chia ase ye bu achia me animtia wo baby ipacho yentimi nya sada se the medical ka kire no se nchini yanketenkete isi nyina no se ade bedan ye ka na enema kwa bontin ye di bebeko na de se be mu se hunu kwa de be faso enti mengi ni se Opemsuo bu Opemsuo nimti anda bi openi dabi enti nya nimti abu okra de wo mu ameka kire nyina ne se ye de ade na be si ase de be ya customers no ye sika wakam ene de se ba ne ba bi dwumadi nkakra esi di bia na ye die enti ewurade ye nim se ne nananom ne ye enti ye heda ne ni no nana de so kasa ekro ya do kasa je se bibia ewu enti no de nana de dabi ye ti mu na nimti ane enti mu na nimti china se mo ne regional minister entemo te say regional minister wo hunu se mabobo bodwa nkakra mo de denda mo kasa de wo kani me pa cho regional minister asemu ba yi wonya ye muda anopa awia anwumre ebri bia yepesi ekọ nchen a obi ekọ amaye ema eneko enti wonu de asiase ne ya kirekire mu na no regional coordinating council no omo yese o menipa ba ha enya cheche mu se da bi enye se animtiabuo anase kwanfoforo bia na efa so ne mu se mi kire mu ya se ba ya yensa be kan sika na de wabonten nti omo so tiase maye eni se sia de ye watwen yim enti se ade beche na mbaba na ye de enchanse age blue light ya mfimfini ha nyina se na mbeka no ekoba sa de be ha ye kakra ejese na se ya tu anu aduane kura fe de jese fe de obi ka breno ka from flying pan to fire fe de jese ne kojo ne se sika de aka kam no aka de se be fie no eno so aka ekoba sa ani in fact emmo ye kura ni nim se mpanimfo nso no omu nim se omo ba ha omu ni yedi nkomo omu ni mamani aye hu no enim so omo so kura na omu nyesa
ni kura se bada se nitia wa yemfa ntwa to kra de asem na mo ka kire mpanimfo de ya kan se yesre mpanimfo sisi no asem ni si ye kire efie na bosome enti ama ya no aduane sem no ayedin abrabo na yedin papa che so so na pa unko enu aba doduo na e wo fie enti se ma si ye hia meeting kra yese bia opebusian bi wo no da faka na odi aba enti de ya kan se omoda roma emo bia somtim de boaye ma yetim ba na ebi bia ye ntem no omoda roma omomoye ya chama ne mpanimfo ye damas miss me do asipa Opemsuo TV Opemsuo radio said ye yakano asantemai sompa na isida yakoma pono so blue light edwam ehye brichi ya ba asantemai ni pampempema nkoma ajapade a ehye ene ye ne mpanimfo akasa said ye mpanimfo kan say enye nimtia bi ena wo mu bu achiame ana regional minister ne mpanimfo na emom said ye edwadie ni sitie no aye firi betua netua neto saa kakra entino wo mo nkrofo ade wo mo aka a wo mo nso de nkrofo aka nti wo masimpata ne kakra se de be ya wo makafo ebehu wo mu na wo mabetua wo mu de na wo mo nso atimi agi wo mu de no nti ene wo mabo apata kakra wo mu gusu a wo mu di dwa no nkakra nti wo mo ade srade ne se empanimfo emakwan na nka wo mo sesen kakra na wo mu emfa ni dwa efiri se aban adesoa ne doso pa ti sa aban ko ho sesi ya sa afi anamfie mienu mfie miensa ene obewie no eno de wo mu nim na emom se mo kwan a ba bia wo bewura bia pa bosia bosesen kakra ede dwa no wo mu a ebeye nti wo ma de srade ne se aban mo wo kwan na nko mu anya tumi na nko mu mfa ensiesi ha na wo mu ni edwa Opemsuo TV sunie edamose